Abusuafoɔ yɛkyerɛ mu nyinaa wɔ Yesu din mu bio. Ɛna nso ɔsɔ Awurade ani si yɛnhyia. Yɛnwendwene Awurade ne n'asɛm ho. Baabi a obiara yɛdi nkɔmmɔ na nneɛma bi kɔ so awareɛ mu a ɛtwa sɛ yɛbiebiam na nipa biara hu bi ne standard. Gyeme sɛ amen. Awareɛ deɛ yɛ o ɛyɛ good. Ɔsɛ wɔnyɛ the right choice a ɛte sɛ deɛ yɛahyew akɔmfo yɛyi wo n'ase akonnwa n'ase nsɛn hɔ ɔno ɔdene papapapapapa na menka nyame so nokora nkyerɛ wo tam sɛ mekyerɛ wo sɛ awareɛ ayɛ ɔman foforɔ mu korɔ Wiase foforɔ. Wiase foforɔ. Awareɛ yɛ wiase foforɔ mu korɔ. Sɛ wobɛ wiase na wonya nware ya, ɛno yɛ wiase adi kan. Woware a no awura deɛ ɛtɔ so mmienu. Nti Kristoni wonya nware na saa so yɛ Kristoni a aware berɛm ɛna ɛbɛhu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔyɛ Kristoni anaa wonka ho. Awareɛ de nipa bebree bɛkɔ mu nsɛm gyem. Asɔfoɔ ansɔrima o, ɛyɛ asɔfoɔ bebree wɔ hɔ a nka wɔn bɛyɛ powerful to the end but awareɛ nti no ɛna wadwo. Yesu din no kura ntumi mmɔ bio. Hwɛ awareɛ meka no kora kyerɛ wo. Deɛ wonya nwareɛ a yɛasusu tu ho yɛ kristoni ha mea menka hwee ɛnɛ wonya ware wie a yɛbɛhu sɛ sɛ ɛnokorɛ woyɛ kristoni a ha because mepɛ sɛ ɛnɛ meka sɛm sɛ yɛwɔ ɔmaa no bi wɔ hɔ a ɔware ɔtumi bɔ mpayɛ paa o na ware wie sɛ kim N'agya wɔ soro kuro ntumi nka bi. Da bia no ɔsu. Da bia awerɛhoɔ nko a. Awareɛ. Ɛyɛ kama papapapapapa. Hwɛ, deɛ meka sɛm bi de akyerɛ wo. Ama wo sɛ adeɛ baako a m'experience no mu ni sɛ wonya ware wie a number one watɔn fa ahodie. Wone wo ho bio. Wonam kurom na kɔm de okura gye sɛ wokɔ fie. Because wodidi mmee wɔ bɔnten. Na akɔ fie. Na akɔ fie. Na fie deɛ no yɛ ready no wɔanni a. Akɔdidi baabi ansa. Ansa sɛ wowɔ ba a ɔno aduane ma wɔ. Kwam de okura na aba force akɔnkyene apa drink bi. Ebi a malt bi kɛkɛ na wanom. Akɔtena baabi kɔtɔ fufuo di a na bɛhu sɛ sɛ wowɔ ntɔkwa wɔ fie. Hyira nka nipa wawaleɛ a ɔde so yɛ Kristoni. Hyira nka wɔn. Ana fam o. Wɔn ayɛ adeɛ paa. Woware wie a watɔn fa awodie. Watɔn. Wa wontumi nkɔntrɔ ho bio. Nti mmaa no ayɛ han ana wontumi nhyɛ me so wompɛ nhyɛ so ankɔ ankɔware. Na sɛ meka no korɛ kyerɛ wompɛ nhyɛ so agya aware a wompaeɛ. Na ne nam wo baabi because wokɔ baabi a bɛrima bi ntumi bɛsiitiw. Na sɛ ɔnya ware wie a. Wode wo ho. Bɛrima nde ne ho ɔbaa nde ne ho. Watɔn fa ahodie. Wopɛ sɛ otu kwan kɔ nkran wo kunu ka kyerɛ sɛ mɛma nkɔ. Ni kwan sɛ wokɔ. Ɛwɔ sɛ ɔsan. Ɛna ayere nso ka kyerɛ wɔ ni kwan sɛ. Wobɛsan. Sika FM. Gyeme so amen. Amen. Yɛasɛm no nti nna no yɛn nkɔmmɔdeɛ no bɛkɔ yie. Aka kyerɛ sɛ awareɛ no wohunu saa no wonya duru kuro no mu a yɛwɔ nyinasoɔ ɛnan. Mekyerɛ wo sɛ ɔbaa biara ɔyɛ rape ɔbaa biara yɛ mfempadeɛ ɛna bɛrima yɛ flesh honam. Amen. Bɛrima baako mfempadeɛ baako tie ne yie na adeɛ a wɔm ne sɛ Satan ɛyɛ clever wɔyɛ mfempadeɛ tere abɛka baako no ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔne so bɛbiriw. Yɛka ne nyinaa ho asɛm. Nam sɛ madi kan no aka baako. Ɛho nsi di kura yɛ ready dada. Excellent. Meto din excellent. Deɛ ewie pɛyɛ. Deɛ nyame asiesie ɛde ama wɔ. Sika FM 89.5. Meka ho asɛm. Brada no kyerɛkyerɛ mu. Kɔ deep. Ɛne da nso yɛ kɔ mu. Amen. Amen. Ha. Nti mepɛ sɛ tiɛfoɔ a wotie me nanɔpa yi woyiyi w'asom cause excellent ne deɛ ɛnyɛ agorɔ o. Tim sɛ aware yɛ dɛ. Ade o. Ɛwɔ na abɛkɔ na bɛrima da konwam. Oh. Na ne tiri da ne yere serɛ mmienu so. Oh. Na bɛrima nsa ɔbɛn nsa nenam ne bo. Oh. Yɛdi nkɔmmɔ na nkwadaa di agorɔ. Kama ani gye wɔn o suturo bi anim. Ɛnna sɛ daakye mmeranteɛ no no. Suturo bi anim. Excellent ɔyɛ papapapa. Bɛrima no ɔbaa na adwareɛ ɔmmienu na to nsa didie Ah, baako ni hɔ a baako ni di. Baako tu kwan a ɔbɛtwa amana ba. Afa dodo afa dodo. Excellent no no. Wɔn na bɛrima akɔtɔ biribi a ɛyɛ Mr and Mrs. Ɔbaa akɔtɔ biribi a Mr and Mrs. Yes. Afa dodo. Obi anya biribi nsie. Dabi dabi. Excellent. Ɛyɛ kama o. Ɛyɛ kama. Nyame mmoa. Na excellent nom mekyerɛkyerɛ nneɛma bi wɔm. Sɛ yɛwɔ trust. Nneɛma nnan wɔ. Nneɛma nnan wɔ excellent nom. Yɛwɔ trust. Trust. Gyeme sɛ amen. Amen. Ɛne ɛwɔ wɔde sɛ cover your husband or your wife nakedness. Sɛ ɔkata wo kura na wo yere adagya so. Ɛne ɛsan wɔ love. Ɔdɔ ankasa. Ansa deɛ wɔ ani da hɔ vigilant. Saa nneɛma nan ɛna adi adanseɛ sɛ awareɛ no firi Nyame. Gyeme so amen. Amen. Sɛsɛ no yɛbɛduru mfempade a ɛhehɛn honam nom hɔ ne yɛduro rape mfempade a ɛhehɛn body nom tumi sɛ mfempadeɛ no wɔ program ɔtwa ne ho sɛ kurukurukurukurukuru ɛnso mfa asɛm no ye yɛbɛdi nkɔmmɔ agya bia Genesis chapter 2 verse 21 Genesis chapter 2 verse 20 mesrɛ wontwerɛ quotation no a wofrɛ me sɛ memfa ma wo a memfa ma wo Genesis 2 kasɛ yɛ o Genesis 2:21 Na Awurade Nyankopɔn maa nnahɔɔ tɔɔ nipa so. Awurade Nyankopɔn maa nnahɔɔ ɛtɔɔ nipa so. Na ɔdae. It's talking about the Adam. Na ɔdae. Na ɔdae. Na wɔyii ne mpadeɛ no mu baako. Na wɔyii ne mfe mpadeɛ no mu sɛn? Baako. Baako pɛ. Na ɔde nam tua nan. Na ɔde nam tua nan mu. Na Awurade Nyankopɔn de mpadeɛ a wɔyi firi onipa no mu yɔɔ ɔbaa. Ɛyɛ ɔbaa. Ɛna ɔde ne brɛɛ onipa. Ɔde ne brɛɛ onipa. Na onipa kaa sɛ. Ɔkaa sɛ. Afei me nnompe mu dompe. Me nnompe mu nnompe. Ɛne me honam mu nam nie. Ɛne me ankasa me honam mu nam nie. Oyi na ɔbɛfrɛ no ɔbaa. Wei deɛ mɛfrɛ no ɔbaa. Ɛfiri sɛ. Ɛfiri sɛ. Ɔbarima mu na ɔyii no firi. Me mu na ɔyii no firi. Ne sɛ nti na ɔbarima bɛgya n'agya ne ne na hɔ. Gyeme so amen. Amen. Afei yɛni nkɔmmɔ no. Yɛasɛm no yɛ. Amfɛmpɛ rape. A ɛntumi ankɔ sɛ ɔno ara ne bɔdim. Masa ɛyɛ problem o. Ɛyɛ big problem. Ɛyɛ big big problem. Mese sɛ ɔbaa o, woware bɛrima a ɛnyɛ wo kunu. Ɔnyɛ wo kunu. Ɛkɔba saa a, wowɔ ɔbaa no wodɔ boro bɛrima no so. Ti asɛm no yɛ o, wodɔ boro no so 90%. Na bɛrima no deɛ anka wo nso wadi ne ni. Ɛna atɛn ne because ɛnyɛ wo deɛ no no. Wate aseɛ? Nti ɔdɔ no abɛdi wo ɔbaa no hɔ. Ɛna bɛrima no nso ni wo ni because ɛnyɛ ne portion no hɔ. Ɔno ɛna wasɛ dɔw ɛna ɔnyɛ ne partner nti ne dɔ no nyɛ deɛ bɛn ɛni hɔ asesa gyama so amen nti wo ɔbaa no na wokura wabɛkura dɔ no ɔyɛ aseɛ ɛna bɛrima no nso ni ni because nyɛ ne gyina yɛ ne hɔ tí a sɛm ni o number one. Deɛ ɛbɛmu a wo sɛ woachoose wrong choice. Mewie a mɛsa aka si ɛnkyerɛ sɛ kɔgyaa no. Wogyaa no nso a woagyaa awareɛ. Ntie ni yo. Ka asɛm no ye. Deɛ nti akɔba saa nyinaa ne sɛ woma wɔne na kari ma wo. David ɔsɛ Solomon ɔsɛ dɛn nti na memfa m'ani atɛtɛ nkari ababaa Job a Job na kae. Dɛn nti na memfa m'ani atɛtɛ nkari ababaa yɛabɔ no na wonyina hɔ ɔde. aseɛ? Yɛyi wo mfe mpadeɛ de anwene no no, woahuru na nna hɔ ɛda wo so. Job 31. Job 31. Ɔse apam na mene m'ani apam. Job se apam ɛna me Job mede m'ani apam. Na adɛn nti na memfa m'ani nkari ababaa? Adɛn nti na memfa m'ani nkari ababaa? Ne kwan sɛ wode w'ani na ɛkorɔ. Ɔyɛ aseɛ. Na Bible nso aka kyerɛ sɛ ɔsɔɔ wa. Ɛyɛ naada. Ɛnaada. Proverbs 31. Yes. Tí a sẹ́mi ni o Proverbs 31. Proverbs 31. Tọ́sẹ̀ náà. Yɛbɛkeka nsɛm bi akyerɛ wo. Proverbs chapter 31. Verse 30. Verse 30. Wɔsi osowa yɛ naadaa. Osowa yɛ naadaa. Na ahoɔfɛ yɛ ahuhudeɛ. Ahoɔfɛ yɛ ahuhudeɛ. Na ɔba a osuro Awurade na obeyi n'ayɛ. Gyeme so amen. Amen. Osowa yɛ naadaa. Ahoɔfɛ yɛ ahuhudeɛ. Eh, vanity no no. Wɔyɛ aseɛ. Bɛrima yi so wa. Ne koko mu wɔ nwi. Gyeme so amen. Ne nantu so. Bɛrima no wɔ sika. Obɛtumi ahwɛ me ahwɛ m'abusua. Ɛna ade saa problem no abrɛ wo. Wɔde aseɛ. Wɔyɛ half caste. Wɔyɛ buroni. Wate deɛ mekyerɛ no ase. Bɛrima no wɔwie university. Ah, wɔwie university. Ɛno na de problem no abrɛ wo. Ah. Sɛ sɛ most of the ladies a wɔda sutuosi mu no nam mpaebɔ ase. Tí asɛm deɛ ɛyɛ asɛm asɛ nyame ammɔ ne yie. But mmerɛ a wokɔ awareɛ no woyi awurade si nkyɛn. Good. Ɛno no. Ɛna ama wɔn ni yɛ adeɛ bɛyɛ. Ɛkari ma o. So wɔn yɛ n'ada. Tí asɛm deɛ ɛnyɛ tentene ne nyansa o. Dabi o. Ɛnyɛ nwi ɛne nyansa. Dabi. Ɛnyɛ sika ne nyansa. Dabi. Gyeme so amen. Amen. Wɔn wɔtwa wrong meat. Deɛ awurade ayie na yɛ. Deɛ awurade ayie. O sɛ Abraham asoma Eliezer sɛ kɔware bra me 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 ba. Eliezer hunu sɛ Abraham kura ntumi nhunu ɔbaa wɔyɛ ne master ba ne ɛyere. Te Eliezer ɛbɔ mpa ɔkwan mu ka kyerɛ Onyame sɛ awurade wɔn nkoa na wonim. Me Eliezer yɛasoma me but menim ɔbaa no nti me ne wo kɔ apam ɔbaa ɔbɛsɛ nsuo ama ma nom na ɔma afunumu yi bi anom no ma anyɛ me master yere no ɛba no ɛyere nko ara na ɔntumi nyɛ saa adeɛ no ma me nti mmerɛ a ɔhyia Rebeka no ɔdii kan sua mmaa bi o amaa no ama no kɔsi sɛ nyame yi Rebeka ama ɔbɛyɛ nti mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ if you reject God wobɛtwa wrong meat. Wobɛtwa wrong meat. Gyeme so amen. Mese rape ɛyɛ ɔbaa ɛna flesh body no ɛyɛ bɛrima. Sɛ ɔbaa kɔhyɛ bɛrima nipa a ɛnyɛ ne place a ɔkɔhyɛ mfim ɔkɔhyɛ bɛrima bɛrima nam mfi mu ɛni kwan so ɔhyɛ hɔ a ɛni kwan so ɔhyɛ hɔ na sɛ ɔpira mu a ɔte pain. Yes, nokwasɛm paa wote yaw. Bɛrima no mmɔ de tiiti no deɛ ɛbɛ mu ahu sɛ wakɔ wrong way tɛ kɔfa boy joint lankuri sa boy joint tɛ asɛm ni o wosɛm di kɔsɛ ti kom ɛbɛ yi mo wɔ sɛ yɛ kukure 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 na yi ato deɛ asɛm ni yɛ nti mmaa no bɛbrɛ wɔ program saa mmarima no ɛyɛ mmarima a ɔnɔ ne yere. One two ɔbɛbo. One two ɔbɛbo. Adeɛ akyi adeɛ sa ne ɔsesaw nneɛma tu gu abɔnten. Dabia wɔde gya yɛ ba dabia. Wɔhyɛ wɔ ahometeɛ nko a. Tí asɛm ni ye. Akɔnhoma nim. Dabi. Kyɛ sɛ wɔnnoa popo sɛ deɛn. Ɛnyɛ n'akɔnnɔ. Ɛnyɛ n'akɔnnɔ. Mepɛ sɛ mekeka nsɛm bi ma wohunu sɛ woatwa wrong meat. Na sɛ wobɛhyɛ aseɛ asua wopere wo ho dodo hwɛ no wankɔtu mampa mmirika o. Yɛyɛ mmarima ne yɛgu abɔnten so asuro biara ne ne deɛ. After all kaa biara kɔ no asuro biara ne ne engine. Meka kyerɛ sɛ wontumi mfo engine bi nkɔto engine bi mu kaa bi mu. Kaa biara ne ne engine ɛnyɛ pɛ da. Kaa bi kɔ kura engine tumi firi tɔ na kaa na ɛkɔ. Ti asɛm no ye. Nti be very careful. Yɛn nyinaa yɛ mmarima deɛ nso asuro obiara ɛne ne deɛ. Gyeme so amen. Sɛsɛi ma bebree sɔfa because ɔkɔ awareɛ no ɔyi awurade si nkyɛn. Wɔpere ne ho. Wɔhunu ne ho sɛ ɔkyɛ. Wɔnyini. Wade deɛ mekyerɛ no ase. Ɔnyini. Ɔkyɛ. Nti ɔpere ne ho. Ana abu aka ne sim. Ti asɛm no ye. Sɛ sɛ wɔn maame nka asɛm nkyerɛ o. Ɛkɔba saa ti asɛm no ye papapapa nɛ. Mese bɛrima no wogye hwe ɔbɛboa butubutu. Onya ka koraa bɛka wo. Wagye sɛ ɔno na ɔbɛtumi bu no ɔsɛ maka kyerɛ sɛ mɛkum. Maka kyerɛ sɛ mɛkum. Mɛkum no makɔ dam. Ɔbɛbo ɛno wɔ hɔ. Number two, ti asɛm no ye. Wɔmpɛw. Ɔtumi busa wo sɛ na wo abusuafoɔ apo wo anaa? Number two no no wɔmpɛw. Hmm. Ha, nti deɛ meyɛ wo nyinaa yi, wohunu na wonkɔ. Sika FM 89.5. Wrong meat. Awurade. Wate deɛ mekyerɛ no ase? Deɛ meyɛ wo bebrebe nti wohunu ɛna wonkɔ. Awareɛ na agu no nti wohunu. Agu wɔ sunsum aka honam ani deɛ. Amen. Ɔmfa wo ma ho. Nkwadaa na wɔne wawo wɔn. Ɔmfa wɔn ho. Wɔnkɔ baabi de wɔadi n'akyi da. Ah, Wɔnyi wo nkyerɛ nso da. Wɔde aseɛ. Wɔba no aduane. Ɔbɛdidi abɔnten. Nti asɛm no yɛ o. Ɔbɛfa girlfriend. Ɛde no aba fie. Ne wɔbɛka kyerɛ sɛ sista mepakyɛ sɔre wa. Pie pie. Ada sɛ ɔbɛkɔ akɔdo adamfo anaa ɔbɛda valanda no mu. Excuse here this night. Na asɛm no ye. Tumi nso nyɛ hwee. Wogyina so wogoro ho ɔbɛbo. Ɔbɛbo. Adeɛ a na ɛyɛ akwaraa no. Kyɛ sɛ deɛ ɔyɛ wo nyinaa no ɛyɛ deɛ ɛbɛ kill wo so. Ɔhyɛ ahometeɛ. Ti asɛm no ye. Sɛ wobɛhu sɛ saa bɛrima no ɔno bɛda a na ne ho akyerɛ no ɔni sika. Yɛn pɔn no ɔni sika. Wade aseɛ na wahunu sɛ kakra wɔ ho. Wɔnso aba fam. Deɛ ɔbɛka bi a ɔse yoo me kora masakra. Nneɛma bi a meyɛ meyɛ mahu sɛ nyɛ. M'ani aba me ho so. Mm, ɛwɔ sɛ metumi tena ase meyɛ ware. Wobɛhu sɛ ɛda no w'ani bɛgye 3 days. Ɔkira mu sika no wie a afei ɔde wato waa wo channel. Deɛ asɛm no ye mepɛ sɛ ɛnɛ w'ani ba ho so. Wobɛbu sɛ ne sika pants sika ɔma wo. Obi bɛwu abusuam woyɛ deɛn ɔnkɔ. Ɔni dɔ ma wo. Woyare a ɔnka. Ɔnfa ho. Mepɛ sɛ nɛ menim sɛ obi bɛtena kɛtɛ so asu. Nso ayɛ too late. Mpaeɛ wobɔ akyerɛ wan? Mese nnɛ o mepɛ sɛ nnɛ mema bi su. Ebi hunu nyame ne wogya nyame wɔ akyiri a you suffer. Yes. Timu a mo ba no. Gyeme so amen. Amen. Ɛsɛ ɔbaa ne pere mu sɛ kuro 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 kuro. Ɔde ɔbaa foforɔ firi outside na ɔnna aba fie. Center table na ɔde aduane wɔn tɔ aduane wɔ abɔnten na ɔba bɛ tɛsim na wɔn didi. Na ɔka kyerɛ sɛ mesrɛ wo yiwo ne ɔma no kɔ abɔnten mumpie mumpie mumpie. Ɔkele so. Wohiham wonya ne type. Kyerɛ sɛ ɛyɛ na niwu kyerɛ sɛ wɔhwɛ wo wɔhwɛ ne ho a wɔhu sɛ ɔno ɔtumi sɛ ɛ na wode aduro na ware me anaa. Question ohun adekodie nti ama kyerɛ sɛ ɔware wo. Mehwɛ wo a wode aduro na ware me. Kame ntumi na ɔda. Na ɔde ade paa na ah Jesus. Deɛ kura na ɛwɔ ho a mehu ya mbae. Wode aduro na ware ɛde ade paa Lord Jesus. Deɛ asɛm no yɛ o. Wode aduro na ware me ana kanokorɛ. Wode kanokorɛ kanokorɛ. Dabi afɛ deɛ m'ani aba me ho so. Wɔbɛtumi akɔ ne maame hɔ ne papa hɔ akɔka kyerɛ no sɛ ma awareɛ deɛ mempɛ bio gaa no ɔde aduro na ɛware me ɔde aduro kyɛ sɛ mehu na na mbuafo mempɛ no ne ho kora yɛ me tan woba drɛse drɛse nyina ɛna sɛ bɛrima nso yɛ ɔsa a ɛde adwendwene brɛ wo ɛti the moment a wodwene no na woso te na woyɛ tan mɔ wayɛ sɛ na woyɛ tan mɔ Ɛsɔfo mmaa no so yɛ mmarima no bi sisa o. Wo deɛ mese meka mpade a ɛhyɛm mɛba abɛduru mpade a boro soɔ ɛna ɛtɔ so tere. Ɛndeɛ na asɛm na sa. Woso te papapa. Woso te. Taade bi abɛhyɛ bi ana wosɛn. Wobɛyɛ tan. Ɛdedam ɛbrɛ mmaa. Kasakasa. High fever na akye no. Ɛdedam brɛ mmaa nti wobɛhyia mmaa no bi wɔnam lɔɔre kwan mu kɛ abɔ ne so abɛn pim na wɔhunu baabi a wɔwɔ. Nokwasɛm paa bebree. Kasakasa. Bebree. Ɛdedam. Address nso na ɔkasa sɛ. Ɛne akyinkyini akyinkyini. Ɔpɛ baabi a ɔbɛnya solution. Ɔgyeɛ. Wɔde aseɛ. Ɛde wuo ɛbrɛ mmaa. Sika FM 89.5. Mepɛ sɛ nnɛ oh, yɛdu season bi a oh, asɔfoɔ no a wasɔ dɛm ɛne ɔbaa no nyɛ courtship na ehunu ne suban ne bɛrima no nyɛ courtship na ehunu ne suban. The word courtship means a romantic. Nti sɛ mmaa 100 ɛne mmarima 100 yɛ courtship a emu wan pɛ na etimi gyina. Wɔn mo aka nyinaa because of that word romantic. Ɔde ahweaseɛ na ɛbɛbrɛ wɔn. Ɔbɛfe ne boy n'ano. Ɔbɛsosɔ ne nsa because of so ɔne ne nam no. Ɔkura ne nsa kora ɔpɛ no ne nada ne bɛrima bɛsɔre. Ti asɛm ni yɛ o. Courtship means a romantic. Nti na Kristofoɔ awareɛ no 100% no yɛ wɔn 95% a ɛma wɔn hunu amane. There is no God. Ɛna sɔfoɔ nso counseling a bɛma sɔfoɔ ahunu sɛ wɔanya ne kunu ni wɔanya ne yere ni no nya no ne ɛyɛ o. Wowɔ dan. Mepatwɔ mewɔ dan. Woyɛ adwuma bɛn? Meyɛ adwuma wɔ Coca Cola company hɔ. Menim twi kaa no. Ok, mepatwɔ ma musa o. Wabie bank account? Ah, last year na mbie bi. Mepatwɔ o, wagya nyɛ sɛ mepɛ hu. Wo salary yɛ sɛn? Ok, month wɔn ma me 900. Wo dɛm wowɔ TV? Ah, mato bi. Fine. Ah, wowɔ mpa? Mpa mi wɔ bi. Nkonya na carpenter fo gu so yɛ. Na fridge nso ɛ? Fridge nso mo bi si hɔ. Fine. Okay. Ɔbaa no wodɔ no anaa wopɛ no? Medɔ no paa. Wodɔ no ɔho. Praise God. Praise God. Mehwɛ ne sɛdeɛ ɔsi kasa yi a ɛfiri nyame. Sɔfo ɛnoa na wahu no. Wanya counseling o. Dabi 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 dabi. Ah. Sɔfo noa na waka no. Wanya counseling. Nyɛ sɛ asɔfo no pusi nipa no bi kura kowura amaneɛ. Yes, yes. Bebrebe asɔfoɔ no nso yɛ bi. Bebrebe. Asɛm paa. Ankɔpɛ baabi papa mfa ti awura do. Mese hwɛ. Hwɛ meka nyame so nokorɛ de akyerɛ wo. Sɛ bɛrima no brɛbrɛbrɛbrɛ. Ɔno na sɛ wotumi wo. Ne nsɛ awoɔ bɛka wo ɔte dan mu hɔ ɔmfa ho. Dɛ so mu wɔ sɛ wɔn nso ɔmo me na mɛmɛ no na awoɔ. Tumi fa fon no afrɛ wo maame sɛ ɔba ne ɛ ɛ. Awoɔ aka no nti bra. Bɛfa no na ɔno ɔte hɔ. Ɔmfa ho ɔmfa ho. Tí a sɛm ni ɔmfa ho. Tí a sɛm ni yɛ o. Yɛ yɛ ɔsi kɔɔ maame wɔ kɔ wo mmra na ɔbaa foforɔ te hɔ. Na waka kyerɛ sɛ wodeɛ kɔ mɛba na mɛba. Ada na aba na ɔmfrɛ me. Ada na woba obi a mekɔ me wura hɔ me nsa mfrɛ no. Yɛkɔ no wɔma ma kɔ no yɛ nhyehyɛeɛ ebi a 3 months time mɛba. Ɛfɛ ada na aba na menka sɛ bra kɔ kɔsi sɛ mɛka sɛ bra. Wowɔ hɔ a na waba maame mebɛgya abɔfra no. Wɔmpaw. Dabi dabi dabi. Woba dress akɔsi tire sɛ twɛn ne ɛno na ɔhwɛ wohinham wonya ne type wonya ne type na sɛ akristofoɔ koraa bi deɛ ɛtumi ka sɛ gye adwamamɔ na titim ɔno abɛkɔ akɔhan gangari yɛ sɛ tuo mo ka sɛ me dan ne mu mommra mo ba mo nyam hwɛ mu nrepu me yere ɔpɛ kwan na awadeɛ no gu ɔpɛ kwan ma awadeɛ no ayɛdeɛ bɛgu meka kyerɛ wo wobɛtumi ayɛ ɔbɛyɛ kɔ. akɔtua sika ɔmpaw. Ɔbɛyɛ koraa ɔbɛyɛ. Tasɛm no yi. Nti mmaa bebree asɔfo now ɛyɛ asoɔden a wɔyɛ tia awurade. Yɛ wɔn anante awurade nhyehyɛeɛ mu. Wɔte deɛ mekyerɛ no ase. Wɔheha mu. Ɛkɔba saa bɛrima no abusuafoɔ nnɔw. Wokɔ maame hɔ nso a wo maame se kɔ na saa na nam nso deɛ teɛ. Kɔtena ho. Nyame mmerɛ ne mmerɛ pa. Tí asɛm ni ye. Obi obi tumi tena hɔ de ho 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 dɛ kɔn bɛda sɔre no. Ɔkɔ. Yareɛ tumi bɔn. Ɔtumi nya pressure. Because deɛ bɛrima no yɛ no nyinaa yɛ deɛ ebe destroy ne life. Adwendwen nso deɛ the pressure no bɛba. Ɛnyɛ bɛrima no o. Wonya ne wonya ne dea. Saa na ɛwɔ sɛ ɛba. Wonya ne dea. Saa na ɛwɔ sɛ ɛba. Sɛdeɛ ɔteɛ no nka ɔso onya ne so ne ne dompe na ɔde ahyɛ hɔ. Wɔde aseɛ ɛwɔ so onya ne so ɛne ne rep. Amen. Amen. Tìmí nuanu mmaa ti asɛm na mi ka ni ye na ɛsɛ bia mi taa o. Ma sɛ da na nnɛ ɛnnɛ mi biebie saa nneɛma yi so di ama o. Ti asɛm na kane tete no na mpanimfoɔ wɔ ani. Wɔn tumi redi obi n'abusua mu. Ɛkɔ akyiri paa. Ɛkɔ akyiri hu ne sɛ busua wei sɛ na wɔn teɛ sɛ na wɔn teɛ sɛ na wɔn teɛ. Wɔn tumi redi. Ɛna obi bɛtumi ahwɛ wo ɛhu sɛ aberanteɛ sɛ na ɔteɛ ɔware wa sɛ na ɔde wobɛsie. So ahu. Mese nɛ yɛ me na sɛ bi ba m'anim sɔfo bɛrima me ne na wo wɔnhwɛ me ɔmpɛ m'anim koraa ah wɔmpɛ wɔ o. Wonyɛ ne kyɛ sɛ wɔhwɛ wɔ ana ne bu afu. Womfiri ne mfe. Wonyɛ ne mfe mpadeɛ. Mfiri hɔ. Nti sɛ na wɔbɛhyɛ wɔn wɔ disturb no. Nti kaa no nko onya wɔbɛkum. Asɛ wokora wo teetee no. Wo teetee no. Wayɛ ne de so apaa nti wo teetee no. Deɛ wobɛyɛ no biara titiri sɛ wɔahyɛ ataadeɛ ma no ayɛ fi. Ɔbɛkɔ akɔda ne girlfriend hɔ. Ɔde abrɛw. Ama ne ho asɛe. na wabɛyi agu hɔ simam. Boxer shorts na ɔde ama wo. Wobɛsi. Simam. FM 89.5. Hwɛ wo ano. Kyerɛ sɛ mede wosi nyinaa na kɔndɔm nso hyehyɛ mu. Osi yi me nneɛma bi hyɛ mbotum ayi gu table no so. Yi gu table no so. Ɛna wanto agu. Simam. Gyeme so amen. Ɔbɛbɔ ka ɛwɔ ɔbaa foforɔ ho. Ɔkɔ abɔnten sika ɔbɛyi ama. Ɔbɛyɛ show. Ne girlfriend ne ne nanfofoɔ mu. Ɔbɛ fie a no amuna. Saa bɛrima no ɔsere wɔ outside. Ɔbɛ fie a wɔnsere. Ɔne ne mma koro ni agorɔ. Wɔde aseɛ. Ɔnkaa ne mma sukuu. Ɔnkaa wo maame no. Ɛdu nsusu wokyerɛ pani bi a na wabusa sɛ nti wosusu sɛ bɛrima no wɔdɔw deɛ ah, asɛm a maame pani onim nyansa bɛka kyerɛ nti bɛrima no wɔdɔw deɛ wohunu so ɔdɔ ɔsɛ nkane na nte saa o ɛnkane no na nte saa na yɛ dɛn na aba saa hmm. ɛdeɛ ɔbaa bi ntumi nyina o asɛm ne ye yɛwɔ mmaa bɛbrɛ wɔ hɔ a mese wɔn a bobɔ dam no nam street mu no ɛyɛ bi a nyɛ nyɛ ayi nyɛ no. Ampa paa bebree aware bɔne. No wɔnyɛ the right choice mmaa bebree wu because of that. Te mmabaawa a mo ba mo nfa sanfo tu sɛm yi ɛnyɛ mo mo ho correction. Yes. Wɔnyɛ hɛ sɛ sɛ mi kasa yi obi ayɛ din ɔyɛ mfomsoɔ ɔyɛ mfomsoɔ nso sɛ sɛ woyɛ kristoni wogyae nso anyɛ deɛ bɛn ɛnyɛ ye adeɛ ma awerɛho koraa no wogyae a ɛnyɛ ye tumi nyɛ ho hwee wate deɛ mekyerɛ no ase ɛ ɛmfiri nyame nti no ɔware wie abrɛbrɛ ɔkɔduru aburokyire ɛna arrange wo sɛ madam mesrɛ wo a wonya bɛrima a ware mfoɔ ne ntumi so o mfa w'ani nya deɛ bɛn ntome so ama menya ama adwene sɛ mebɛ hwɛ mesa bɛto awareɛ wei so na neɛ na nka magyi me koraa. Wosu hu deɛ ɔde ayɛ no. Wonya no hwee. Aburokyire no a wɔkɔ no kura wo na wosɔɔ no so ma wokɔe. Ɛnso ɔmpɛw. Sika FM 89.5. Wowɔ hɔ a na ɔde sika ba apɔnkye obi si anya ne ho adeɛ no ɔmɛfa no. Bɔ no dua ɔnwu. Na bɔne bɛn na ɔde ayɛ wabɔ dua. Wonkyiri ne mfe. Ana ɔsɛ kɔ. Gyeme so amen. Amen. Deɛ ɔbɛka nsɛm de masɛm mɛ kyɛ sɛ hwɛ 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 sɛ woyɛ nipa ho na so mpɛ futi a wotwa wrong meat. Asɛm a meka ne nnɛ yi nyansani bi a waware a wɔnim sɛ this type ma hɛ dɛ na mese rip no mfempadeɛ no sɛ ɛnyɛ ɔno ara ne body mu na ɔkɔ wura a ɔbɛpiri mu papapapapa ɛno nso ɔnenam mu nenam saa ntumi ntena faako ɔnenam mu ɛna nenam a wonenam mu no nso woha body no ɛno no no wɔde asɛ body no huni sɛ woyɛ deɛ bɛn wotete no nti ɔno ɔpɛ kwan a ɔbɛyi wo ayɛ deɛ bɛn afiri hɔ afiri hɔ Na hɔ ada din, na hɔ ada din. Mm. Sɛm paa. Asɛm ni. Ti yɛ ayɛ ba no yɛ ni na hɔ. Be very careful. Mmaa no, onye kɔwura asɔre mu a, ah! ɔpɛ sɔfo ketewa. Sika FM 89.5. Na ɔsate totɔ pants. Oh. Totɔ ɔtɔ yi, ɔmɔ mpa yɛ o. Bɛware sɔfo ketewa. Mm. Bɛware no. Ɔpɛ sɔfo, ɔpɛ ɛnam deɛ me yɛahyɛ me nkɔm sɛ mɛware nyame nipa na hɔ ana yɛabo nsam nipa. Bɔ mpaeɛ ma Awurade ma the right choice na boa wo. Da yɛso bi huhu bi ne wabɛgyina hɔ sɔfo mesoro dan na nka mete atamena mu ɛna wɛdɛ meka kora wobɛka sɛ bia mepɛ mehwe aseɛ na asɔ me mu na ayi me firi hɔ na me ho nte mɛpa na ade fira ade fira me meso dɛ na wosi wanya dɔkono bi na apoa bi mu atwiwa yi ama na mbɛkyi ma wɔ awia ni asɛm no na wotwi mako ama obi nyɛ haw wotwi mako ama obi meso dɛ na me ne wote smiling bench mu me ne wotete flower W'ani bɛteɛ na ate katapira mu na wo baabi a wobɛteɛ nso mi laayɔ mu. Mu dwuma busua fie gu. Mo te katapira mu dwuma busua fie. Mese wobɛkɔ wobɛma busua abusua na bɛbɔ. W'ani bɛteɛ na ate katapira mu na wodwi abusua fie. Meka kyerɛ wo. W'ani bɛteɛ na ate nso mi laayɔ mu. Ne yɛkɔhwia wagu binom. Wate sua nyansa sua nyansa. Mese ɛmaa bɛbrɛ aware sɔfo nnɛ anu yɛ ho. Mese sɛ womfiri ne mfe no a sɔfo no wɔnɔw wɔnɔw. Wɔyɛ sɔfo wɔ osu ɔnɔw. Hwɛ borɔ bɛbo no. Wɔyɛ sɔfo tie. Ɔbɛfa ɔbaa foforɔ asa di watam. Wɔyɛ sɔfo wɔ tie. Akyerɛ sɛ ɔbaa no wɔmpaw. Kumase nyɛ na. Wona mu asɛm nyina ɔbɛka. Ne yere ho yɛ nsuo nsuo. Ɔbɛka ne nyinaa. Wɔmpaw. Wɔhyɛ standard no a wɔduru no a. Woyɛ low. Wɔsɛ ware bio a ka wo nka ho. Kyɛ sɛ fɛreɛ na ɔfɛre so mese ɔmpɛw. Asɔfo maamefoɔ bebree now wɔn ayɛ confused. Obi kura tumi ka sɛ ɔne ne kunu akyi nkɔ asɔre bio. Ɔtumi kyɛ sɛ deɛ ɔbɛyɛ no home bɛte. Ah, wɔn sɛ abɛka sɛ na ɛnyɛ ɔmpɛ no. Ah, kaa deɛ yi. Biribi ɛbɛka mm. Yɛsi no no. Ɔmpɛ no. Mm. Because yɛnim deɛ akɔ biaa. Ne ɔmpɛ no. Ka na nipa nka no kuro. Na kuma mu ɔnɔ no. Nyɛ ne mfe mpadeɛ no no. Hwɛ. Meka no kora de akyerɛ wo. Ma bebree sɔfa. Sɔfo maamefoɔ, deaconesses-foɔ. Esu nko a. Esu. Ababa no tumi ka kyerɛ sɛ na wɔnyɛ wadwen sɛ mebɛyɛ wheel bi de wodi aka ho. Hwɛ, ɛnyɛ wadwen koraa. Na mebɛsi me dan no na yɛfie yɛfie nka bi da. Woka prɛ sɛ na wɔm. Nso nka yɛ Mr and what? Mrs. Wɔtumi frɛ ne ma no. Nti mo maame wɔ ɔbayifo nti mo nwuni. Mo maame. maame yɛ bayifo no nti mo nyɛ nhuni. Ɔno aduane a mohwɛ yɛ no mo ani o. Ɔyɛ demon. Nyɛ me nokora na meka kyerɛ no nyɛ bayifoɔ bi a na ɛyɛ wo. Wadwene ne sɛ. Womfiri ne mfe. Wɔmpɛ wo, wonyɛ ne mfe. Hmm. Ɔdɔ no abɛdi wo side. Wɔn akyɛngye. Hmm, Ɔdɔ no nka yɛ bɛrima no. Anka wo nso deɛ ne di ayɛ dɛ. Ne di ama no Bible no. Ɛna akyɛngye na ɔdɔ no abɛdi wo ɔbaa no hɔ. Yes. Wɔde aseɛ. Ɛna bɛrima no nso nfa ne di ani kɔ because yɛamɔ ne di ama bɛrima. Bɛrima. So ɔno na ɛni wo ni. No. Nokwasɛm. To si nneɛma ma ne firi sɛ deɛn. Ɔbaa no abɛɛ som ne wayi ne nyina agu. Ɔdaadaa no ahyɛ da. Sɛ ne esi nneɛma. Ɔpɛ adu di abɔ. Kurasesɛm kwa. Sɛ ne esi nneɛma. Ɛɛ same wai. Ɔsi daa mam samina. Ɔno Ɔno asesa ne nyina. Daa mɛsi ɔfɔ kɔ. Wobɛn no kɔ gya wɔ sum. Meka obi ti store. Obi wɔ bank me se because of awarefunu kwasi asɛm ti da bi ɔbɔ ka ɛwɔ bank ho. Nneɛma a wɔtɔ no otumi sese sika no de ma obi ɛboro so because wɔayɛ confused ɛna ɔte ho oyi sika de ma ɔte kanta n'akyi. Otumi yi boro so ti asɛm ni o obi wɔ ha no afa no abɔ ka ne yɛ de ne bosom yɛ katua yɛ deɛ bɛyɛ ne ka kyerɛ o. Meka kyerɛ wo, mmaa bebree ayɛ disturb. Disturb. Meka kyerɛ wo sɛ nyɛ bɛrima a nka wɔsɔ ɔware no no no. Bɛde wotu ma mpa mmirika. Na masɛ da, mahɛ da na mede mmaa adeɛ nko aba kyerɛ. Oh, hey. Ɛtumi akɛtwe ayi Monday ba. Ɛwɔ sɛ Monday ba tena. Yɛ asɛm ni yɛ o. Kɔsɛ sɛ wɔn ha mma bebree ayɛ disturb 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 bɛrima ne tumi ka kyerɛ sɛ maame sɛ sɛ mentumi nfa wo baa bio sɛ ɔba ma kwan mɛba ma kwan adeɛ mɛfa ato ɔmpɛ wo bio ɔyɛ deɛ bɛhaw ɛbɛ mu akɔ ɔyɛ deɛ bɛhaw na wakɔ wonim sɛ obi tumi de koto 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 sisisi wɔde bɛfa ɔbaa hwɛ hwɛ wɔde bɛfaw owia na wɔkyea mo nso ɔgyina abɔnten na ɔno nso huhu ne deɛ ho. Ɔsɛ ɔyɛ adeɛ bɛgu awa. Ɔyɛ adeɛ bɛgu ɔtetew. Ɔpɛ sɛ eguo. Ɔtetew. Ɔmpɛw. Mm, wa akɔ de ase wɔn pam. Mm, wa na awokorɔ. Ɔde ase ɔmpɛw. Deɛ ɔbɛyɛ wo no. A wowɔ hɔ a obetumi ama ne maame abɛsra no bosome na ɔnkɔ hɔ ne maame na bɛnoa aduane mu adi bi wonoa wɔni wowura dɛm ɔseme ne maame di nkɔmmɔ tena abɔnten ɔmpa o mese me nneɛma a ɛkɔ so ɛna mebiebie soɔ no sɛ sɛ obi te hɔ a wɔsu wahunu sɛ wɔyɛ mistake na nka wɔ sɛ wonya boterɛ na wonya ɔtwɛn na abusa Awurade a ɔbɔɔ wo no sɛ. Ɛhefa, ɛhefa ana me mfe wɔ? Oh, oh. Oh. Hmm, ɛno na yɛntumi nyɛ no. Na wonim biribi titiri kura ne Christians no demons yes. ɛtumi bɛwura asafo mu mm. purposely for your downfall mm. to destroy you. Ɔhɔ ano de bɛnya wo. Nso mmɔ mpae ɛna ba no a ɔba no ɔyɛ attractive to men. ɔnyɛ attractive to any man or you. Disa yɛ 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 yɛfrɛ bibi sɛ seducing spirit ɛwɔ ne mu. Wɔn ni yɛyi wɔ ayi demons camp yɛyi wo de wakyerɛ no sɛ ɔmra na ɔmɛ seduce na ɔmrɛ kill down. Wɔn sɛ de si teɛ nti ba na ɔba no. Ɛnyɛ mimi nti na ɔba, nyɛ wɔn nti na ɔba, wo nko nti na ɔba. Kyasɛm ni nti sɛ woyɛ nipa a everything wo demand wo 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 communicate with God a awurade bɛ mu ohu nipa koro a wɔyɛ. So many pastors adum afirato. Yi bɛrima bi de ne ba. Nti ɔbɛba bɛyɛ ɔhyɛ nti ɔbɛba bɛyɛ asɔreba yɛbɔ sika so ano asɔre because ɔno ne sika ne kwan afa so nya no wɔde aseɛ. Ɛnyɛ mo bere die no bia. Because of you. Yɛbɔ soa no ayi. Yɛbɔ soa no ayi. Na hwɛ ne mpaeɛ. Mpaeɛ. Obetumi abɔ mpaeɛ ma mfifiri ate no. Wodi agorɔ kɔ ɔba akɔtwe akraba. Ɔba akɔtwetwe. Asɔɔdan mu deɛ no no. Hmm. Yɛpɔn yɛ a wɔkyerɛkyerɛ a wɔnya a wɔnkyia wa ɔnkɔ. Hmm. Na wɔbɛkyerɛ wo. Ɛte sɛn? Yɛ ayere ho paa o. Bɔ mpaeɛ wate. Awurade ka ho. Hmm. Ha. Bɛ wokɔ a na wayi 500,000. Gye. Yɛ afafa TNT. Anadwo korɔ bɛfrɛ. Kyekyɛ wade anadwo. Sɔre meɛmɔ mpaeɛ. Ɛte sɛn? mede asɔre ma mbae mese mepɛ sɛ meboa wo ma wotumi som nyame yie mepɛ sɛ meboa wo ma som nyame yie sista m'ani gye ho kyɛ sɛ mentumi nhaw mepɛ sɛ meboa nyɛ awareɛ kwan so o mepɛ sɛ meboa wate wohia biribi abisa me ɔde bisam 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 na wodɔ owura no mu ɔwie ne nti da bia me meka biribi sɛ me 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 se ɛnkyɛ madeɛ Kyɛ asɛm no yɛ o, me nware yɛ na emi moto. Wate aseɛ, deɛ ɔbaa paa ne sɛ ɔbaa sɔre wotumi ma no 500,000 ne three ne week ɔsan baayɛ watɔ wapase adeɛ bi wasan ma wafrɛ no atɔ mo one bag ama no anwa wasan ama no sika eyi brɛ yɛ ɔyɛ adeɛ o nyame honhom ti ne mu wana ka kyerɛ ho. Force. Ɔbɛtwe ne mpaeɛ abɛsi wo so waa na ayɛ ndea. Ɔmmisa. Ɔmmisa. Obi bɛfiri aburokyire aba nnɛ. Wɔni no wɔfiri aburokyire ntiri. Maa bɛbrɛ sɔfo o. Mese if you reject God, you are reject peace. You are reject joy. You are the reject life. Gyeme so amen. Amen. Sɛsɛi ɛmaa ne bebree wɔ hɔ a ɔnyɛ tɔm awie. Wogyaa no ɛnyɛ ye. Mm. Nti deɛ mɛka kyerɛ wo saa ɔbaa a wote saa awareɛ no ho no sɛ fa ne nipa su na mene deɛ ɛkɔ bia na tena ho na fa ne sɛ wonni kunu na mmom woware Christ. Amen. Saa deɛ ebetumi aboa wa no. Gyeme so amen. Deɛ ɔbɛyɛ biara pene so ma no. Nso amfa ne sie bɛyɛ dɛ. Deɛ ɔbɛyɛ biara pene so ma no because wo na wopɛ. Yes. Ɛna ade okɔ akɔ ayɛ dɛ akɔhyɛ mu. Wɔn mi sɛ wurade. Nti now no fa ne sɛ. That is your uh, wo cross. Wasɛnnua a wo nso wosoa no wiase no no. Sɛ so amen. Fa nipa su. Wate deɛ mekyerɛ no ase. Na ba wadwe mpɔ sɛ wonni kunu. Yɛ sɛ bi akɔware foforɔ. Ada ɔbɛnya bi ama ɔgye. Wanyɛ bi ama don't worry. Bɔ mmɔden fa wo nsa yɛ adwuma. Amen. Na afei ware wo kunu. Ware awurade. Ma awurade nyɛ wo kunu. Wate aseɛ? Ɔbɛtumi aka kyerɛ sɛ dam a mmɔ mpaeɛ. Yoo, mpaeɛ nyɛ nteatea mu nko. Yɛwɔ silence prayer. Wate deɛ mekyerɛ no ase? Now, you need to serve God properly. Wogyaa na ɛnyɛ ye. Wobusa no biribi a ɔma wo. Don't ask him. Ɔkɔ ne baabi akɔbusa na ɔbɛdan n'ani abɛbusa sɛ wobusa me ayɛ dɛn. Don't ask him. Gyaa ne pɛ ma no. Na ware Christ. It's better for you than sɛ wobɛdwene ho, than sɛ wobɛhahae, than sɛ wobɛdwene ho anya pressure anaasɛ dam ɛbɛba abrɛ mu. Ɛnɛ anɔpa yi, be very careful wo a wonya nwura mu asɛm a meka kyerɛ osua bɔ mmɔden nya ni da hɔ na ni da hɔ ne bɛrima wɔnhwɛ ɔbɛkɔ akɔtu so wrong choice ama wo destiny a destroy obi akɔ university nso nnɛ one two three koraa ɔnkae aware bɔ ne ntia nyame mu haw na ɔmpagya wo ɔn sɛ wosia start tutuo nso nka wo se ntutui aware bɔ ne ntia nyame mu a wɔte na ɔma wo nyinkyerɛ wɔma wɔsɛm yi mu nyihunumu ne nyansa wɔ Yesu Kristo din mu amen. asɔre a, asɔre nyɛ Ase aseɛ. Sɛ ɛba saa mo dane mo.